Folks, bichichia ubia anapa ewia eni anadro ena wotie me odua bichiao. Na de mi bisa ne se nti ene kre se TB Joshua wewu. Onyankopon onka kaye na omoye ho ban. Na onyankopon so enka kai Ghana asofo a mo mu. Na minya na nchemene asofo a mo mu ena nchemene mu di nkomoyi. Nanso ubia obeya adom ana ubenya audio bi no. Wonimu sofo bi a na wode audio bi na wode amano se ontie. Na onyankopon kai wom. Onyankopon se wom nkai wom ho. Wom bofo nyomfo biri mu wom kai wom ho. TB Joshua is dead. Politicians are more maimu. Asofo ekuku da more maimu. Businessmen and women more maimu. Mode mo ho to TB Joshua so. Nti ene mo be ko ne sen. On the Bible na kana asam o Nyankopon asam entwemu da o say all shall pass, but the word of the Lord shall remain. Say hey, and many pam fan ho ento ne nyansa so do not lean on your own understanding. Many person fan ho nto ne ho so mfa ho nto nipa so. It is the Lord that giveth thee mercy. TB Joshua. TB Joshua onana no bompayema former and the late President Fifi Evans Atamils. Nanso Atamils we. Enti na TB Joshua nim se nebeba ono ankasa obewu. Ayembia o no tibi share no ho nkom de. Na otimi hu se ebiriwei enam kwam eba. Na de bibisa ne se nanso TB Joshua nti edomo na egu na sina no na odomo eben Ewurade ana odomo ko Ewurade ho odomo hye Ewurade nsa ana tumi ben ene TB Joshua de se ni pe na hye wo monsa. Asofo amowo Ghana monka kai mo homo bofo nyomfo bire mu o. Hwe edomo omugu mase edomo a motete wo moso na mudi tumi bone occultic powers edi atratra wo moso onyankopon okakai mu okakai mu asofo a modi insuman nioma human organs mo sacrifice human blood ewo mo altar ase na mode say onyankopon ba mo hwe ni yie o. Onyankopon si yen kai mu na wankasa so kai wo ho obofo nyomfo biri mu. Hwe TB Joshua ohun se edawe beba na nti wotumi hu ihye no ho nkom. Na de me pese me ka kire mu ne se wo ho onyankopon ekwan ofa so wo ye n'adwuma no eya na nipa mu asofo amowo Ghana ye madwene se ansa na onyankopon ebe kana sembia na bibi besi mogya boni a mudie etie onyankopon ma no na mo fi se wiem be payansa nanso onyankopon kwan ofa so a wo de kana sem ma na asem bebe mu no eno na mumu no nanso onyankopon ne mo kasa. Yes. Enti mamu hu se onyankopon ne mo kasa wo. Eye mo se ye de obi abetran na 2 TV wo se omegu manimu asekeke se de na ebinim keka no Kwaku Annan na betran say he should come and disgrace our fathers. So your fathers munyina yi. Asofo amote omban mu ekuku damfo ene nkumenkuma.
in 2020 me year program be that was early stages of my show 3 months mu ho na me bebo asofo be maako enum bi din uko YouTube na da ho na me kasa kire mo se onyankopon ne mo kasa wo mo de Ghana mo se Ghana a Christian nation sa o na mo de onyankopon asem aye otwe ase na mo ete ho na mo ti onyankopon enum nyam so ena mo tete mo ahinwam ena mo aye mo ho se mo ye onyankopon ketenkete wa asase so onyankopon se mo hwe ni yie ekwan ya mudi onyankopon ma enam so ne boni a mudi tia omen ma omen esum abekata omen so nanso ye muti se anansesem ba onyankopon ne mo kasa wo o se kai ho obofo nyomfo biri mu asofo amwo Ghana. It doesn't matter who your name is. Wini mabobo munya mudi esisi asofo akese amwo mem mabobo mudi ababa mi nsuro mu ba onyankopon na sembi na opese ode kai mo na mo hwe niye ekwan ya mudi onyankopon ma enam so mudi ehu esuro hypnotism mudi ahye onyankopon ma na mo bom nsam agye om nsam nyapade sika ehunyade miwa mu wi se mamo mpre asase so ehunyade anso mo asofo amugu mem mo check om mo hwe om asofo amugu mem hwan ka akase omuwo mu na hwe om among them no why no one rich na check baby omo tete onyankopon adwuma na mo yei onyankopon adwuma na mo yei ena mo de onyankopon asama ya otwease wo twem mo na every way covid we mu ho eguso a ekwe onyankopon de wo showbo kese bi be fast asisu no onyankopon fie will be the most victim. And into you say Ghana software amo say Ghana a Christian nation. Ghana is located in the middle of the world. Onyankopon ne asori na ewo Ghana e kasa. Woni onyankopon ma ewo Ghana e kasa, especially asofo no. Ose mon kakai mo ho ebre na so. Na ubi twa mo se nchekere. Ebeye mo te se jama mo piri mo akoma. Ena mo sori a de mo nimri se mo kuntia na tufo. Onyankopon de nasem bi kire mo se muntie na mo nsakira mfiri dia moye no ekwan a mo sei onyankopon fie mudi tumi a emfiri ono onyankopon na mudi sei na soro fie onyame kasa kire mo o se he the earth is the Lord and the fullness thereof, the worlds and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall ascend into the hills of the Lord, or who shall stand in his holy place? He that has a clean hand and a pure heart, who has no soul his soul deceitfully, he shall receive the blessings from the God of his righteousness of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, Jacob. Lift up your hands, O ye gates, or ye be lifted up, and everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. I want to see somebody who don't mind lie prostrate before the Lord. Ya na yemu se onyankopon ansana obi yi no ho akere mo mumujai boni amudie ese nyankopon ma no na wapai wiem sa wo ho there be making a mistake. Or say all shall pass away, but the word of God will remain. Onyankopon won pai wie bansa ho obefa kwan bi so akire mo mo masakira wakana sem wosese nipa kura nso me a me onyankopon mema nankyemo emotan emepo ensuo ewira bebo mu ase ama me owurade woni mo ho nti ayemo se mo na mo control the large congregations. Ayemo se mo na mo ya asofo amafrem mo the big men of God ke kansa mo akese nanso munim se mo no mo ye mpateku a mo de onyankopon asamaye otwe ase na mo sei onyankopon asorofie onyame etwen mo munyine yie onyame pese wo kakai mo. I wish se many asofo na ekase nne ba wonya odue bi na wonim osofo bi na wode bi akwa no
Onyame ka ose mun kai mo kai hu obofo nyomfo biri mu Ghana sofo dia mu ye Onyankopon hwɛ mu Onyankopon wo hwɛ mu TB Joshua ntimi anye no ho nkwa saa na obehu se wo so ntimi nye ho nkwa ebra Onyankopon wo betre ne nsa wo so dia mu ye eda Onyankopon enim adeja na de mi bisa ne se nti ene kre se TB Joshua wewu Onyankopon onka kaye na omoye ho ban na Onyankopon so enka kai Ghana asofo a mo mu na minya na nchemene asofo a mo mu ena nchemene mu di nkomo yi nanso ubia obeya adom ana ubenya odu bi no wonim sofo bi a na wode odu bi na wode amano se ontie na Onyankopon kai wom Onyankopon se wom kai wom ho wom bofo nyomfo biri mu wom kai wom ho TB Joshua is dead. Politicians are more maimu. Asofo ekuku da more maimu. Businessmen and women more maimu. Mode mo ho to TB Joshua so. Nti ene mo be ko ne sei. On the Bible na kana samu Nyankopon asem entwemu da o say all shall pass. But the word of the Lord shall remain. Ose heo, many pam fan ho ento ne nyansa so do not lean on your own understanding. Many person fan ho nto ne ho so mfa ho nto nipa so. It is the Lord that give you the mercy. TB Joshua ono na no bompayema former and the late President Fifi Evans Atamils. Nanso Atamils we. Enti na TB Joshua nim se nebeba ono anka so bewu. Ayembia o no tibi share no ho nkom de. Na otimi hu se ebiriwe enam kwam eba. Na the baby sane se nanso TB Joshua nti edomo na egu na sina no na odomo eben irade ana odomo ko irade ho odomo hye irade nsa ana tumi ben ene TB Joshua de se ni pe na hye wo nsa asofo amowo Ghana mo nka kai mo homo bofo nyon fibire mu hwe edomo omugu mase edomu a motete wo moso na mudi tumi bone occultic powers ede atratra wo moso Onyankopon kakai mu okakai mu asofo a mudi insuman nioma human organs mo sacrifice human blood ewo mo altar ase na mudi say Onyankopon ba mo hwe ni yie o Onyankopon si yen kai mu na wankasa so kai wo ho obofo nyon fibiri mu hwe TB Joshua ohu se edawe beba na nti wotumi hu ihye no ho nkom na dia me pese me ka kire mu ne se wo ho Onyankopon ekwan ofa so wo ye n'adwuma no eya na nipa mu asofo amowo Ghana ye madwene se ansa na Onyankopon ebe kana sembia na bibi besi mogya boni a mudie eti Onyankopon ma no na mo fi se wiem be payansa nanso Onyankopon kwan ofa so a wo de kana sem ma na asem bebe mu no eno na mumu no nanso Onyankopon ne mo kasa yes enti emamu hu se Onyankopon ne mo kasa wo
ɛyɛ mo sɛ yɛde obi abɛtra na 2 TV wɔ sɛ ɔmɛgu mu anim ase kɛkɛ sɛ deɛ dɛ ana ebinom keka no oh kwekwa na bɛtra wɔ sɛ he should come and disgrace our fathers so your fathers mo nyina yie asɔfo a mote ɔmbɛn mu ekuku damfoɔ ɛne nkumankuma in 2020 me year program bi that was early stages of my show 3 months mu ho na me bɛbɔ asɔfo bɛɛ maako enum bi din ukɔ YouTube na da ho na me kasa kyerɛ mo sɛ onyankopɔn ne mo kasa wo mo de Ghana mo se Ghana Christian nation sa wo na mo de onyankopɔn asɛm ayɛ ɔtwe ase na mo ɛte hɔ na mo ti onyankopɔn enum nyam so ɛna mo tete mo ahengwam ɛna mo ayɛ mo ho sɛ mo yɛ onyankopɔn ketenkete wɔ asase so onyankopɔn sɛ mohwɛ ne yie ɛkwan a modi onyankopɔn ma ɛnam soɔ ne bɔne a modi tia ɔman ma ɔman esum abɛkata ɔman soɔ nanso ɛyɛ mo te sɛ anansesɛm ba onyankopɔn ne mo kasa wo ɔse kae ho obɔfo nyɔmfo biri mu asɔfo amwɔ Ghana it doesn't matter who your name is munim mabobo mu nya mudi esisi asɔfo akɛse amwɔ ɔman mabɔ mu din abɔ me nsuro mu ba onyankopɔn na sembi na opɛ sɛ ɔde kaakae mo na mo hwɛ ne yie ɛkwan a modi onyankopɔn ma ɛnam soɔ modi ehu esuro hypnotism modi ahyɛ onyankopɔn ma na mo bɔ mo nsam agye mo nsam nyapadeɛ sika ehunyadeɛ minwa mo wia mo sɛ ma mo mpre asase so ehunyadeɛ anso mo asɔfo a mo gu mam mo check mo mo hwɛ mo asɔfo a mo gu mam hwan ka akɛse a mo wɔ mu na hwɛ mo among them no why no one rich na check baby omo tete onyankopɔn adwuma na mo yɛ onyankopɔn adwuma na mo yɛ ɛna mo de onyankopɔn asɛm ayɛ atwe ase wɔtwɛn mo na every way covid we mu ho a eguso a ekwe onyankopɔn de wo showbo kɛse bi be fast asisi no onyankopɔn fie will be the most victim. And into say Ghana so for mo say Ghana a Christian nation. Ghana is located in the middle of the world. Onyankopon ne asori na ewo Ghana kasa. Woni onyankopon ma ewo Ghana kasa especially asofo no. Ose mo nka kai mo ebre na so. Na ubetwa mo se nkyekere. Ebeye mo te se jama mo piri mo akoma. Ena mo sorry a de mo nimri se mo kuntia na tufo. Onyankopɔn de nasɛm bi kyerɛ mo sɛ muntie na mo nsakyera mfiri dia moyɛ no ɛkwan a mo sɛe onyankopɔn fie mudi tumi a emfiri ɔno onyankopɔn na mudi sɛe n'asɔre fie onyame kasa kyerɛ mo ɔse hwɛ the earth is the Lord and the fullness thereof the worlds and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the floods. Who shall ascend into the hills of the Lord, or who shall stand in his holy place? He that has a clean hand and a pure heart, who has no soul his soul deceitfully, he shall receive the blessings from the God of his righteousness of his salvation. This is the generation of them that seek him, that seek thy face, Jacob. Lift up your hands, O ye gates, or ye be lifted up, and everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory? The Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. I want to see somebody who don't mind lie prostrate before the Lord. Yana yemu se onyankopon ansana obi yi no ho akyere mo mumegya boni amudie ese nyankopon ma no na wapai wiem saa wo ho there be making a mistake. Or say here, all shall pass away, but the word of God will remain. Onyankopɔn won pai wie ba ansa wo obefa kwan bi so akyere mo mo masachira wakana sem wo se nipa kura nso me a me onyankopɔn mema nankyemo emotan emepo ensuo ewira bebu mu ase ama me owurade woni mo ho nti ayemo se mo na mo control the large congregations. Musa muna moya asofo amafrɛ mo the big men of God ke kansa mo akɛse nanso munim sɛ mumunu moyɛ mpateku a
mode onyankopon asamaye otwe ase na mo sei onyankopon asorofie onyame etwen mo munyine yie onyame pese wo kakai mo. I wish say me ne asofo na ekase nne ba wonya odua bi na woni mo asofo bi na wode bi akwa no onyame ka ose mun kakai mo kai ho obofo nyomfo biri mu Ghana asofo dia mo ye onyankopon hwɛ mo onyankopon wo hwɛ mo. TB Joshua ntimi anye no ho nkwa saa na obehu se wonsu ntimi nye ho nkwa ebra onyankopon wo betene ne nsa wo so dia moye eda onyankopon nim adeja